Obapa empom to say. Yankopon adum. Bibi aboko de. Pacho Yankopon adum. Wouldn't they say? Pacho efrem yo hima. Wo hima nko a. Pacho. Probe so na di hima. Ohima efia. Efia no so yeku. Ya semo. Ufri hin na ba ye wo hima. Me pacho mi fi panko no estate F-line. Okay. Wakosem ne say odi abeda asem penipa. Pacho makosem ne say me ne abrantie bi na etie. Ena ma nhwe me hu yie. Ena me san kofa abrantie na chi. Na abrantie na me kofa na chi. Uso nya abrantie bi na netie. Me pacho ai. Ena wanhwe hu yie. Me pacho ai. Ena kofa abrantie na chi. Me pacho ai. Na chese na double game. Me pacho ai. Yentie o. Nti me kofa abrantie na chi no. Na chi ne ye papa. Papa ne ye frɛ no akwasi mafo. Dodo na anim se ye frɛ na Africa aka Rasta. Ono so pankro no ho. Me pacho ai ono so pankro no F-line ho a. Oti opposite ye frɛ was police station ho. E ho na otie. Chese memma ni nyina wo pankro no ho. Mpacho da bi. Abrante na me ne tene de oni Ghana ha sei. O wa akwantu. Okay. Ena papa ne de ono wo Ghana ha sei. Nti papa na me ne nyina e wo Ghana ha yete pankro no F-line estate on. Na chese wo no wa yi no remes na wo bo. Me pacho. Abrante baako, akokora baako. Me pacho ai. Nti abrante no na wa akwantu mu no. Me pacho ai. Ena abrante no akokora no na wa ha no. Me pacho ai. Wow. Many a information ho. Say ya na kama bi de kwa. Kagana be wo. Dia na asi a kire obapa. Pacho ne si a kire ni say Africa no. Which is akwasima afo. Africa na de he. Ne organ ha papa no. Madagascar no eda ho. Rasta my papa no. Me ne organ ha say no. Esa nse na one me wo ho na me ne ni hia me ne di nhia mu. Ena ye funu bai. Nhia mu ne say. Me ne kodai. O ne da say. Me ne kodai. O dabi o. O ne kodai. Empa so agro. Menen ko di mpa so agro. Akatima kapen. Mpa choai. Show. Ena ede nyinsen epie. Nti nyinsen epie me na me ka kire no. Me born na mane na o ka kire me say wate because onim say oni mahia. Because boso me so manya me period me mu me nsa. Ena me ka kire no say wate. Na emom no obeye me ho ade. Na wa fa so ahwe akola. Na me say na obeye me ho ade na papa yi ma yam fon so de na papa pani se na obey me ho ade ansa na wahwe akola de o ma me yam hye me nti e ho de man kasa na me ye din me once na me ne o outside no so kasa abrantie no so kasa nti e ho na me pagya ni sen na me de koma abrantie na o wa abrochi na abrantie no so ene wada me pa cho one me die bo so me ansa na o tu kwan no ena abra akokora no so ene woda me pa cho ai ba me de na minim se akokora ne na ene me afa afuru na me de koma abrante no wa abruchi no enti sadia ya na empempi omanfo kasa oba wanyim nani ni kunu no na wan kasa no wonim se hwan na nyim wo akokora no which is akwasimafo aka Africa akokora na nyim wo me pa chai rasta man enti nkomo no enti ni akosi nyina ne se eye ne owa abruchi na abrante no ehun say enye ne dia because o share time or the free Ghana has say koi and or the check here or jitum but later on no be find out who say time or ne ushia oba mishia ye no enye sa time no na o expect sanka mewo enti o hwe date no hwe time amewo no say abafo idea enye me dia enti e ho na eto me so because me aminim say ade na me ye na ye bone se ho man kasa efi ho kɔ no be ma no wan fi mi bie se ho na ese ma ye bɔ nti na wo se manu me ho e wo se me kɔ back etu eye rasta man me de ne back man because you see no abɔ me so e na me back na be frɛ rasta no na me de to nanim na no be yi to ho se na se me ka kyerɛ wo se forma me e na wo de kokoma wa brantie ese bo apayewa unim na afi wa wakɔ na wakɔ pem na wo de na ba de a nipa de ye mpo
yɛmpo nipa nti wode na aba de a mɛsan agyema ade nti si abran akokora na meka na asɛm yɛ ɔyɛ rasta man aka Africa yi wabɛgye atum so ɔbɛhwɛ akwala no ama ebusuafo nyinaa bam ama ɔmo ne na kasa wagye atum na ni akosi nyan sɛ ɔgye tum no nso wanya ne saa timi de na ba sɛ mommoa me na menhwehwɛ Africa na ɔmɛhwɛ ne ba pamcho makosɛm am de bae maame enti saa breadie na kyerɛ double game aboy no wahu sɛ entwa yie me pa try nti wanya no hu bi sɛ wanya ade me pa try na den na wo yɛ saa ɛyɛ aho kyerɛ anaasɛ ɛde yi anaasɛ na wo ho yɛ ɔdɛ dodo ɛkwa bi so adenti na ɛsɛ ɔyɛ saa me pa try ba ko na yɛ aho kyerɛ nti na me ka sement me anhyɛ me ho so no sɛ nti ni sɛ ɛkɔban sɛ no baabi a metie wɔte me firi hɔ no mo memra aso ti me kɔ han dan na sika me de bɛsɔ dan no so akɔgye dan no ɛno na ɛma ɛnam saa kwan so me de me ho kɔma papa na oni me din hye mu ansa na odi sika na ma me a me ti me de kɔ han dan enti abrante no ɛne papa no hwana na ne sika mu oduro me pa cho abrante no ɔno me hye ano no nso anhyɛ dan ankyɛ saa ɛna mbɛhyia akɔkora no nti no wɔ Ghana ha na mbɛhyia no nti mbɛhyia no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔba Ghana ha sɛ ne ho sika nyinaa awe nti agyi so ɔsan akɔ back to ɛhɔ no kɔyɛ adwuma ansa here is the case nso a na impromptu hɔ na nso na baabi a mete nso time na so nti na ade baako sɛ mentimi anhyɛ me ho so to the center na mni option biara ɛna akɔkora nso ka kyerɛ me sɛ ɔno nso so de bɛma me deɛ na agyi sɛ mebiem na ma me woyɛ dɛn mebie me nam wobie deɛ nam ɔde me kɔ mpa so ɛne me kɔdi mpa so agorɔ ansa na ɔpɛ sɛ megye sika no wɔ mpa so nti ɔde me kɔ mpa so ansa na ɔde sika no ma me woyɛ dɛn na hu rasta man no mepa kyɛ neɛ ɛyɛ ne sɛ na mekɔ ne fie kɔbu nsuo ɔtɔn nsuo pipe ɛwɔ ne fie baabi a na mete na nsuo ni hɔ pipe ni hɔ nti mepie kɔ another a house ɛna kɔbu nti saa efie hɔ no ɛna mede kɔhu rasta no na ɛsɛ ɔtɔn nsuo ɛwɔ fie ɔna ɔde hu me enti no ɔde nsuo no kyɛw mpakyɛ daabi ohun mi a sɛ metɔn esan sɛ mekɔtɔn nsuo no wɔ ne hɔ ne nti no ɔbɛfam sɛ adamfo te sɛ bi a maame ho te sɛn saa ne bi na da ko pɛ ɔde gye me namba ɔho te sɛ na fam mpakyɛ ɔho te sɛ na ɔde gye me namba nti ɛwɔ hɔ a no wafrɛ wo ɔho te sɛn bɔkɔ ɔde ma deɛ 50% etu ho te sɛ na ɔgye namba no mpakyɛ nti ɛwɔ mu a ɔfrɛ check on you ma hu sɛ ɔfan ho mpakyɛ enti efiri hɔ no na nsuo no deɛ na ɔnyi uska mpakyɛ still na ɔgye na ɔgye ma ɔmo hɔ no hu sɛ ɔgye ɛkyɛ no afɛ kyɛ uska na ma enti wohwɛ mu paa no a na kyerɛ sɛ yɛka wɔdɔ asɛm no a deɛ wɔwɔ aburokye na aberanteɛ no ne akɔkora no hwana na adɔ no paa mpakyɛ na medɔ aberanteɛ wɔwɔ aburokye no na wodɔ no ɛdɛ na ahosuo ama akɔkora wei no kɔdae mpakyɛ nti na mesɛ mepɛ makyɛw ma ntimi anhyɛ me ho so nti fa nsa yɛ ahokyerɛ na nka wɔ sɛ metumi gyina but mentimi angyina ɛna medi ahokyerɛ akyi na mekɔgyaa me ho ma nti wo ne aberanteɛ no tena mfie sɛi mpakyɛ me ne aberanteɛ no deɛ bɛyɛ 5 months pɛ na 5 months deɛ sɛ nyɛ pɛ ɛna akɔkorowa no so ɔnde mɛtumi aka sɛ bɛyɛ 1 month 2 months because ankyɛ kɔlaa because ɔno deɛ na ɛkɔyɛ free ɛte sɛ yɛne yɛnyɛ adeɛ te sɛ yɛ date te sɛ serious bi but mimi behu sɛ ɔbɛpɛ ma asɛm like ɔpɛ me na ɔpɛ sɛ ɔhia me ne meyɛ biribi me dɛ mebehu yi nti ɛno mu na ma mede fa saa akwanya no so na mede nya chance daabi ɛna ma memfa makɔsɛ mentu papa yɛ anim na menhwɛ sɛ ɔbɛtumi aboa me nti mede to n'anim a ɔka sɛ ɔbɛboa me na ɛsɛ afa so sɛ ɛnɛ saa adeɛ a enti wode to n'anim no ɛna ɔyɛ na ahwɛ sɛ dan no bɛha bi ama wo enti ɔha dan na ma wo no deɛ na kyerɛ sɛ kwa du so no ɛso ɔso yɛ na pɛdeɛ ma no enti ɔha dan no ansa na wogya wo ho ama na anaasɛ ɔgya ne ho ansa na ɔha dan mpakyɛ megyaa me ho ansa na ɔha dan nanka gye sɛ ɔdɔn no yɛ mɛma na ɛwɔ dɛm ha na ɔmo yi obi anim ayɛ sɛdeɛ hyeɛ ɛyɛ formula maame enti sesie yi no akɔkora no so se wɔnhwɛ akɔdaa no mpakyɛ wagye atom sɛ you nipa de yɛ mpo sɛ me ama kɔ na masan de aba because ɔgye na me ma amfa ama no ti sɛ makɔ na me de aba sɛ ɛyɛ ne ba
ono so onim say ne ba pa ogitum nti obesom no ahwa akola but send your car so besom na nya saa e na oye eno nti na me dey aba say na chesa no de bobos anya no na editwe o ba chai enti sika wo ma obi ana oma obi kura ana oma obi nenso me pa cho if you say me wo ye ohun me da ama to akola ne din pa cho me an me family na me to me bandi na onim de waye nti na wa ato ne din o wa hu se ade na waye no wo ye gina wo ne enkwantem nti na wa ato ne din no se oba de ka wo ye nyew na ato din o pa cho be ma no wa kwantum ne din bae but on say untimi mfa din manisa se fadi se tunu wa bra abusuafo ni nim family bia wo ma fie me bibia ono so na me family nim no ono menini me enu nko a so mo se yenya ne sa o se o ma like say bia ne busuani ba ko bi kura woni ha kura ba ko bi mra fie kura no mo fa din ne mra na ye hu sese ena ma mo ka se ne sa de a ye tuntu so oba na to accept say ne ba na obesesa din na wasesa no enti oluma bugi so de din aba na mba chozi say de bi wabusa me din am de ato no but onyam fa din a o de beto no emba kola na nyamfie say ba cho okọ 4 years wa fiti school ase mba cho ai hwan na hwe no me pa cho me ma me ne me papa na me nua ketua eno omu tete omurem kakra ne mbenyama me no na me so me dia hwe ne kakra we you obra kwantru we akosem we you obra kwantru na ekwa bi so ba bi amani agi ababa ho kakra ne se wo so onu ahunu se waye bone nya brante ne ba ntia so ko back ma me na akọ back ena akokoro an ka se onyia because akokoro so hu se odi akoma obi wo se odi akọ no me so nye me a ka ba dai mpa che no nso nka me de ne be famra kwa so se on se manu me ho ma ya ade ama anya ne ye nti me baaye no ana ma power che na me se manu me ho nti wo ka se still anya wo dia na me nim se ye wo dia na wo so nim ho se ye wo dia ne de emra kwan wo ho no metimi de afa so baaye ebia se ebia ekwan bia be fa so bia da se obeye die ne anase bibi se prove se ne ba ne de because mimi de mi jitum se ne ba ono susu ni mu pa ba ono se fa na man fa man okay aha sa no okay na akola no hwa wo se hwan ba jo se African Rastaman ba jo Rastaman ono ne fe na African ba jo Madagascar da African map no ma bi wo formula o Bama usu kantakra ka chief executive producer ne Rastaman no twetwe nkomo kakra ye hwe Rastaman ekwaya wo fa so na wa hwe akola no no so ya azamfoforo Emma manu bi esa abrewetia ne ba bi ne nam no ne mo mi ti voice na tem na amafo bi apoma then I also also one no abayiwa 4 years aprakama kama bi office na o se unfi no aden na wa akwana kama se na oyesa onye wo so ni akwara no wa akwan be unfi no ntenti na me ma frɛ wo no okay oh I wa de kasa so betimi abone tofa eno de okay akola no nse o ni ba wo okay mi ti wa oni me se so mi ba wo na pina apilo no so I mistake you know and then na makola na ba di mo na say na say mi ko ba mi wa mi phone so ko aku ti ni be ko be ti I just can say the charge in the blame you know it doesn't know look out no be up in there and just I'm sure no much na me just you need to be
Akwanda say would you say oba wa oba no. Badade. Me say akwanda say would you say wa oba no. Ya kike de aye ni de. Ada aye den last aye den. Ise. Adino na me de mbese. Ayi se na me se na wa ba. Simple for mo eh. Ye was Swami. Swami Baba tu. In room hotel opposite. Swami. No motel. Shop station in Chawama. Oh. Pues no me e kwa ne na nka mo. Yenka obana se meja kwan no. Do de. Na last time on ma afrani sky na be. Do de me ba ho. Okay. Yeah, someone who did it to you, right? Since I came from him, I was swimming in the last time. In terms of last time, one night before, not to a couple of animals. You had a bit money in the other for any about one of the symptoms in the garden. That's a gun with Dubai. Oh, Mr. Kwan said, I mean, let's take the news one. And now we are now to food. So now, what had now was a friend to memoir. It's a 400 and it's a Mebuao thousand. So, I don't know what you were saying. Maybe you said something that you said, I have been bought one down to I'm okay, I mean, no media, one of them peers. And you'll be on fast and look how many of my, my team the boys said, you might be more or something. If you look away, economy in the patrol, into a kind of and then I'm going to say, I'm not going to guarantee about it. I was say, and you are here, I'm running everybody in the I just when we say, boy, no, it was one in the name, I can't tell up when we say, someone on the farm in the media and any battle. Oh, and my okay, and so you coffee, Jenny, and we or papa. I can't say, Jenny, and now for idea. I'm putting to the Japan. Oh, papa. And you say, the atomy, I don't know, you could be a mobile one. And to now, I find that going here will go on in it here. No, I said, now, a minimum opposite, and I said, and that's when you stand at 10 or my father's kind of club, which you look to a fan of club, or to a fan of club, which I said, what you want to mean yesterday, much at the Papa and a car. I would say 2019. I know what the can now. Maybe I want to now. And Canadian come may be another made some near Marco, but more can Marino, I say 1 hour because you may know, and I just know no cocoa and no say. I to be a man. May person who say, Nay, girlfriend, who only wait a clacker. Yes. One maybe someone beside Hoshbet, minimum try, maybe South. Only Miss Yamu to do a check. Oh, a chair, more against him. Only Miss Yamu Bebo 5 times a night. Yeah, baby, and now folk with you. Okay. Yee. Yes. Beman Casano do baby, na say a do baby and to me, you my function 10 times. And then Tefribi and I'm demo. As some more you so I'm a quine fan, Rasta. Ah! Nay, I can so I'm quite kind, some point from where we found obey. Oh, okay.